Opemsuo TV ahwefo aha eye aha for Goaso edan ye muhui eye otumfo santehene na betwa hene ahemfie metira Goaso man hene ahemfie enne yenye ne ntie se Nana Goaso man hene Nana Kwasi Bosompra wanya ne ba bi kro no abusua ahia a nananom ye hyehyeye e de afa ne na wotwe dadie no ho enti ye kɔ ne yakɔ akɔhwɛ enhyiamu a ɛkɔ no ɛda pɔte a ye bɛyɛ Nana Goaso man hene ne na wotwe da no ɛhyehyeye ewom ye nyina ye nim sɛ Goaso man hene de wɔde nsafuo ɛna som kɔtɔkɔ hene ɛna santememu ye yi Goaso man hene free bibia mu asa biebru enye yie ne som pa wɔde asom asantementi no na ayi yo ne na wotwe da ne nyina no ani wɔ ho pa ntimo ma yɛnkɔ na yɛnkɔ hwɛ sɛ de na wotwe da die ne ho hyehyeye ɛte na nanom ɔba Modi ose ayoyo na maba. Edi kan no said the area chame kan no. Ye de nchia free. Your man hima ba panyin na afia sewa ema mu nyina. Ene nananom nyina ewo Goaso atrankonya. Ema nsamtwerefo amohia ha. Ene nipa etie abonten so ne baabia se wo Goaso se wa hafmem ya santimem ne Ghana man nyina ye de nchia efi nananom ho ema mu nyina. Ke hia mo hanka ye ne gisem nanso ne ya arehosem. Awo ho kese na ato Goaso. Awo ho kese na ato hafman na ho kese na ato asanteman. Eye December bosumi ayetoso adonum yensa afi etwa mu no. Na nananom ma ye te se eye otumfo betwa hene ye Nana Kwasi Bosompra ofra ne ntoma woni tintim sem ne ya awrahu yie ama ye twa agyaagwo adwe besen ewo ha sem di awrahu abre Goaso sem di awrahu abra hafo sem di awrahu abra santeman nyina nanso de kan se onyame na enim etinan yese sampempensuo yi yatwa yewura maidie ye de ehihye egu akwam na ewura na wotweda ye hwani edi na yewi a efikase mai kwan a de toa so yaye entina awia yi ye friends amtwerofo wo ha na ye pese de to wo manim na mo kama hafuma nyina ate asanteman nyina ate wiasman nyina te se yewura a ye otumfo betwa hene no emra so se yedi na wotweda na muntimi bɔ ho dawuro enkyira mansan nyina se ne na wotweda no ye pa ho ntoma ne senti no eye Goaso atrankonya ayi nananom binom ate committee a ehwɛ adwumadie yi so sa committee nananom bi ewom eye aduana abusua asem kase ya to mani ensusu bi ka ho kurani nsuso eka ho a odi nipa ka ho a ye nyina ya form committee se ye le behwe ya Nana otweda ne die so se ne bibia ebe koteten ya sira se Goaso man Ghana man ensem bi efa ayiwe ehu bia no mode bema committee no so bi pe bibia tie a onfa ma committee no ye mpese ade be chi na we kan we bonu be ka misinformation de ote ya ante de o kirem so ahunu mu kire na afi de nsema ye nwonwunan eti na nanam apai committee say omo hwedwumadie ni so nti obi pe bibi afa nsema na wotweda die hu a ne na yi obi ahu a committee no wo ho a krata ekrai no na chi ye numbers wo ho a obi frɛ ya ye betimi akyerɛkyerɛ mu nanom tena ase no say eye 27 February a yesimi 2025 ya dan ye yawada santimam de ye kan yawada nipa bebre nti ase eye yaw eda da ye di yaw nya didie da enye onom da yaw da ti yaw da February bosome num 27 February 2025 ena ye di sada yi
Gosuman edi areho. Gosuman edi areho pa. Enti di senti. Ya sisa gosuman mu nyina. Ya ye baabia kokko ne tuntum. E kire se dupon kase bi atutu. Ya sisi be boss ne sanboard ahodo. E kire se areho abafie. Gosuman ni ani jem. Enche ye be hyase akwasese ayiye. Enche ena ye pa ho ntuman ye radio so ye TV so ye be kasa ma nipa ahunu de ekoso awo ye nana ne na awotwe dadie mu na nananom tena ase no de nanam kan se na awotwe dadie no Goaso amamere mu no obi afiri mu a ye na awotwe da woni fie ye wura man hene so ni fie ene ahemfie yi enti na awotwe dadie no edi na ahemfie he ya ahemfie nim ha kakraka nyina ada ho yebedi ne he ya enti mangu yi ase nyina hu se ye nana awtumfo betwa hene ye Nana Kwasi Bosompra Goaso man hene a okwa akura no yebedi na awotwe da no ewo ahemfie ha ene ahemfie nim ho a enti ye besere Goaso man se ye wura na ekoye o enti ye nhwema na chi nye basa omoma meboa yen na sene ye pese edi na awotwe da wo ahemfie ne nim ha no bibia enko totin ne senti ye besisi akwan na ahodo ni bi sene a ye betimi edi na awotwe da no ohwe ekwan a efiri commercial bank anim ho ba na ye besi no ekwan ahodo ni bebre wo ho soso a ye besisi no Goaso man tam ha ye ne aposifo eguso ka ho asema obeboa yen na watimi asisi sa kwan amayen na aposifo akire nipa kwan a wonfa so ka se kwan a wonfa so wohwa ye kwan a enna nkekọ ye ayare sabia ewo ha ye hospital sani yankofa aha obi amba nti ya hyehyɛ ama aposifo no be kire cars no beebi obefa akosi hospital ho a aha obi a emma na yanka se nana na wotwe dai yesi kwan ama obi kura okọ hospital we ntimi anko tie ni police for ayan hyehyɛ ni nyina egu akwan ma saa ni nyina ebeba so a bibia ebe totin ni senti yenti bi hwɛ makrom enye basa yewura Nana Kwasi Bosompra te ase ade ba akwa na otaka ne se enye ohene ene de akyirin yesi ne so no ohene ene de ne fikirafuo na wodo ohene ne de le gatam asi na woyie na yewura ete ase no na oso ahemfu nyina ama edi nachi ekromu ni nyina na edi nachi na yeyi gatam esiesie ekrom ye dodo ba bia honye na se yewura kwa akura na yebedi ne dase ya enti yebe makrom aye basa tinananum de agu kwakwam se ye ne zoom lion nsama mpanyimfo wo assembly fire service ye nyina ya kan bom ba be siesie ekrom eye meminda ansana 27th no aduru ho no ya wada na aduru ho date no eye 22nd February ebe siesie ekrom nyina ti ebe sere yen Goaso adehye ne se eduru 22nd February ya meminda store bi ambie franopa store bi ambie baby obi anko baby a ye nyina ye beti asikrom na ye siesie ekrom ama hweta na hoho ba amabehu se wom se ewurakọ na nso anya no hokwa ekrom aye kama ne santi ya ne municipal assembly no so aye nhyehyeye a enkonya ne tables ahodo esisi mbonten so esisi akwam nyina no ye beyiri nyina afiri ho broni beka se decongestion container ahodo a esi baabi a enye nyina no ye beyiri nyina afiri ho enti ye kama ya de hye nate wona owo Goaso main street ni mu nyina no wodim se wo table nsi a se de aba no ya ni bresem enya aguru de na ye bedi ti hyase na hye table ni firi ho ansakra na assembly fo ene nana no maduru ho bese kurom ha kama wom se ye ne abre de na so ye ne abre ye ma hoho meto se ye kurom
aha ye basa ti ye to ya manfo ya de hye ni nyina anim se edu 22 February aya memenda obi ya nkọ ba bia yenya bibia wo kurom ha so to obi ya mbie ye nyina ebekuti asikurom na ye di kurom ni na ye de akra ye wura se o kan se enye ohene ani gire chinye esi ne tire so na emom ohene ne de ne fikyirafo a wodo ampa Goaso man awoso Nana Kwasi Bosompra eje ya werehwo tumfo betwa hene ne santi omani nyina edi awerehwo enti so omani di awerehwo a na ye kan kire ye manfo ni nyina se efiri kina ekọ emra ye pa dwumadie hu ntoma no obi a wo Goaso mam ha bia enhye tuntum ana akọkọ ye kan Goaso mam a enye Goaso nkuro yi mfimfin nko Nemom ekuro bia osom yewura Goaso man hene no hu asam na ye ka se ba bia ekuro ni hye se ye kura se ba bia obia adikurofo ni nyina nka nkere won kuro man se de nananom asie ni efiri kina ekọ na mesre media so se asem ya ye kan omon nka nkere yade hye no mai firi kina ekọ yen bese obi ahye o shatade foforo bia ekina obi anhye tuntum ana akọkọ ye de abrafo beba abrafo adwuma de obi nka nkyerew ntide ka kire Goaso man fo ne se obi anhye tuntum ana akọkọ efiri kina ekọ kina aye jada yen ka na dwadefo ma na efiri baabi ba ni nyina dwa no ye nana ne de ya enti so obi ba abedi dwa wo ha oba onhye tuntum ana akọkọ enye se adwa no ye ma ne nwuram ne santi na wotweda ne yedi enti de nananom aka ne se efiri na watwi da de o de amakwan se wo na watweda bi a abusua bi atimidi na emom de etwato kura ye yawada ye besim 6 February yedi na watweda bi awi a obi biara ni ho a wo Goaso asase so Goaso atankonya asase so a emrama no kwan se o ye ayie ana odi na watweda bi nana no do omsa ato ni nyina so obi ntimi ndi na watweda obi nim ntimi ndi ayie so odi hye wu a obesere nana no ma obema akwa me akosie no na emom se ayie pa de obi ntimi nya bi mpo obi so ntimi nya na watweda nananom de omsa ato ni nyina so merepam no nananom be kire mra ekwan beda ho a obetumi adi na watweda ana ayuyo Siede nananom de omunsa ato ayiyo so a na wono so a oye party e wono so a wan so obobo jams street carnivals nananom se ade bia ye na bontin eye speakers dede bia no nananom de omunsa ato so obi antimi fa speaker nsikam enye dede wo Goaso abontin so yewre na ahwo anya agudie obi antimi emfa enkwahye hotel ba bi se oye party ye de nsa to party bia so adore na ibe ye dede ye de nsa to so wadin bia ebe ye dede bia no ye de nsa to so o pese oye obi bia oye na wasore dem din boko asore de obetimi akọ na emom bibia na ewo se din o mbefa emenente Goaso enye popin bia wa ha enya aguru na yedie nananom ani abre yedupon kese na atutuo no atoya besen no atoya awerehwo atoya ni bre na se yedupon kese atutu na ebe makwan ama Goaso obi ade aginani ye nyina awerehwo a ye awerehwo abom ye wurate ase ne yenim se de na woye na se oni ho a ye beba binum so akwatena baabi ato party ahodo nananom se sa no mani nyina wode wonsa ato so enti ema adehye ne nte se sa wo party bi a tusheda wo ado ni bi na be de da tusheda wo street jam bi a tusheda enye sese de ye ni abre keep fit for a mo okurom
edu kwasi ada na yi anam nam krom eye dede nananom dom sa ato so untimi nanti krom enye dede de ba se ya kan nyina ne se bro no be ka se noise making has been banned dede bia no nananom dom sa ato so bia no obetimi nanti krom aye dede pese oye bibia ye no odem se na keep fit my exercise a otina ofia my exercise efi na yiri koi obi ntimi nsi kwam se oye dede shi jama enenam abonten se nananom towa achewa ye mfa ho nchew fi se ye ni abre enti disanti ya hu se Valentine Day eba eye 14 February ya yewura ewo ho anko no akra na kebedi kan ama ye nyina age ani enti disanti ye ka che entertainment groups e wo so nyina se Valentine Day ayabai ye mfa reho nkodi Valentine ye mfa besi wie nkodi Valentine enti wa wai wagin so obedi Valentine wo krom ha de se nananom chewa ye mfa ho nchew nananom de mo sa to Valentine so obe so di Valentine a di no odem boko na emom se ye bekọ hotels ahodo no ana se krom ahodo ene ayi na ye beye dedede se obi ahihye Valentine party a de nananom ka ne se ye chew se oye dede wa abonten de a ene ye ne wodi ye wura ho se wura ho a ye nyina na ye wura ho abom obi ni muntimi ndi awura ho emebirum so kwa Valentine party ti nananom se Valentine party nyina no ye de ensa to so obese odi Valentine party a di no odem se de ye ne abre enti esanse da no eye ni bredenti sukuu nkwada ebeko sukuu eye 27 February no nananom ne education for edi nkomo se ye Goaso kuroduam ha de ye bema schools ni nyina nkwada nyina atena fie edu sam Opemsuo ya na ebinom afa ho edidi nsamone wanhwe ya obi akodi school ni bi nsamone na ya ka se Nana Kwasi na ya di school ni ekwa bi ye mpa bibia asa enti ye ni education penfo kasa se na school fo nyina dana ye bedi dwumadie no ahoho bebre beba nsem bebre koso tie bema omunyina atena fie se ne a opese o ma menom pese obechi a obetumi abechia na bibia aye kama ne santi eda ye bedi saa na wotweda no suto bia e wo Goaso entimi mie shops bia e wo ha enu kwan se obie se oton adien se oton dien se na apam ade se na ayetire wo hihye mawre ade bia ye suto bia no obia ntimi mie wo Goaso abonten so eye da eye awreho da da eye yaw eda na se ebedi yaw am obi akotena store da bi enyina Goaso man nyina nyihwi embra hemfie na man hu se kwa yeyura otumfo betwa hene oda ne ene ti wo Goaso a opia bonten a na ekuro mani nyina to adi na chi no yenyina eye da no yenyina emehia wo ha tisuto obi amie je se drugstores ahodo ne pharmacy ahodo ene ba bia odidi restaurant kakra betimi a be mo kwan na emom one free hodi a suto obi ani ho a obetumi abie ne santi eye yedada adwa a yedino wukuada bia no because weekly market a yedino wukuada bia no wukuada ansa na yawuda na duru ho no se yedi dwana ekrom besa ye basa fi se ne memenda no na ebekinini ye be ye clean up exercise ne be prapra krom no enti yedi dwa no Wednesday na wukuada na ekrom be basa se ye ka se yebewie emre betim dia prapra nsa na adeche a ya yewura na wotweda na ebe ha adwene tinananom etena ase no wose yenka nkire Goaso man nyina ane ahafo man nyina se Goaso dwa wotka ewiase nyina nim Goaso dwa ya yefri ne yawada ne wukuada no ya twe aba na dwuwada ya twe afri wukuada no ade aba na dwuwada nti aya 24
February 2025 yɛatwe free ukuada no yɛde abaya adwoada enti dwadifo ma ni nyina entie ɛda na wɔtwe a yɛbɛdi ewura ɛda no ukuada dwa no ɛma so ɛbɛba so ne dwoada nti obia ensiesie no ho we bɛma yɛn zoom lion ne nsamansamanfoɔ wɔ assembly no kwan ɛne kuroma no nyinaa kwan ma ya prapra mfikyire nkakra ɛne dwadifoɔ ne dwa no kakra nsa na yawoda no aduru hɔ nom ɛsan awrɛho sɛm abanti yɛbɛdi ɛdai ne agyae ɛmoa amoma nante kurom asɛe yɛdwumadie no ahɔhoɔ ba ti deɛ yɛka kyerɛ yade hye ne nyinaa ne sɛ wo apɔnkye wo dwan aboa bia wo bia no fa ne hyɛ boom ahɔhoɔ ba kurom yɛntimi makwan na enyan ne mpɔnkye ne nantwie ene nam ekuro so basabasa enti ne sɛ anti no yɛma de hye ne nte sɛ efiri ndei ɛkɔ obia mfa na boa enhye boom na emom sɛ yɛkye wɔ aboa de a kane ne yɛne yɛde mbɛto boom ɛkyerɛ okɔ assembly a utua nkapere na wagye ani bere na aba sɛ yɛkye wɔ aboa sabrafoɔ kye wɔ aboa ensa mafie bio wontie de mi kan sabrafoɔ kye wɔ aboa ɛhɔ a ne yɛtwa ne ti edi sɛ wɔ aboa ne nam abɔnten a na sɛ wɔ aboa yira a hu sɛ sabrafoɔ ne kye ne de a yɛtwa ne ti dada ensa mas ahemfie sɛ ana assembly sɛ okɔ pɛpɛ wɔ aboa yɛde mboa ne nyinaa betwa nyinaa ti enti sɛ wɔ aboa nam abɔnten a hyase akyi no gu ebuom yɛde yɛ asɛm ne ba awie no yɛbɛsrɛ gɔsoman ahafoman asanteman asɛm atɔ yɛni sɛ yɛsrɛ wɔn ɔmoma yɛn mboa na yɛwura tumfoɔ bɛtwa hene yɛ Nana Kwasi Bosompra na wɔtwe dɛ ɛnkɔ bɔkɔɔ yɛsrɛ adehyia ne sɛ wɔmfa mpa bɔnta yɛkyi wɔngyina yɛkyi sɛ ne yɛkane na ɔgyina yɛwura Bosompra akyi no ɔmfa wɔn ho ngyim yɛmba na yɛbɛte sɛ yɛyɛ no na manfoɔ so te fie obiara mfa ne ho ngyim na obiara so ɔwɔ pɛpa sɛ yɛwura te ase no na ɔyɛ ɔhyɛ fa wɔ hɔ a na obi de nantwi aba wɔ hɔ a na obi de wei aba wɔ hɔ a na obi de mo aba yɛbɛsoma yɛhɔhoɔ gbɔɔso yɛnim deɛ ɛtimi yɛ yɛhafo ha deɛ yɛ na yɛhwɛ asanteman ne Ghana man nyina ɛfa aduanesɛm ho enti wo a ɔwɔ papa biara no bɛboa na yɛmfa ndi ewura ɛdai na ɛnyɛ kama yɛgyitum sɛ yɛgbɔɔso man deɛ ɔma so te asɛm ka enti obiara bɛhwɛ sɛ mmara a ɛne hyehyɛeɛ a nananom de agu hɔ no yɛbɛdi so pɛpɛpɛpɛpɛ na mmom wo a bɛyɛ ho dua buroni na nhyɛm a nananom aka wosi wondi so deɛ nananom kyewa na neɛ obi sɛ waa yɛne abere nya agorɔ na yɛdi wɔ gɔɔso mantam ha enti yɛsrɛ yɛade hyeɛ no yɛnim sɛ yɛmma obi kwan ɛmɔ mfiri baabi ɛma ha yɛ adwen na mmom yɛankasa yɛ deɛ pɛyimfoɔ sesom hoho yi ɛnya akoayɔ yɛndi nhyehyɛ yɛdi nyinaa so nnoɔma nananom de wɔn nsa ato so ne nyinaa no yɛndi so hwie be ɛnkyɛ nananom bɛma kwan ama sɛ valentine wandi ne na yɛwie bibia wadu valentine na bibia yɛ kama yɛsrɛ twedi ampɔn sɛ ɔnmoa yɛn na dwuma di a yɛbɛdi nyinaa ɛnkɔ teten ɔma yɛn kabom ne ɔdɔ na yɛntimi ɛmfanyɛ na ɔnti wie mu ma yɛda no na bibia ɛnyɛ kama srɛ nananom sɛ nananom so nyina yɛ kyikyigina pa na deɛ ɛbɛyɛ bia ɛnyɛ animonyam a ɛbɛhyɛ ewura Bosompra animonyam suatwa yɛ ho ahyia nyinaa yɛsrɛ wɔn sɛ yɛdi otumfoɔ ɛbɛtwa hene dai onyi yɛ mma ɔntaa yɛkyi sɛ ne ewura te ase na ɔmtaa n'akyi no ɔnkɔ so ntaa yɛkyi na yɛgyi di sɛ ɛda no bɛyɛ animonyam hyɛ ɔwɔ mu sɛ yɛ awerɛhoɔ dadeɛ nanso bɛyɛ animonyam hyɛ ama yɛwura
na ɛbɛyɛ animonyam hyɛ ama ahafo na ɛbɛyɛ animonyam hyɛ ama ato deɛ ɔte kɔkɔɔ soɔ yɛwura yɛ mediafoɔ yɛdam ase ɛnim sɛ yɛne mu akasa yi mbɛka ma wiase man nyinaa te nhyehyɛeɛ a yɛde agu kwan mu ɛde bɛdi da yi tie dam ase paa firi na ɛkɔ yɛne mu bɛnya nkitahodie deɛ obi ante aseɛ no deɛ nipa pɛ mu nkyerɛmu no yɛne mu bɛkɔ so adi nkitaho na biribi wɔ hɔ a mo ne yɛne mu aka ho asɛm enti sɛsɛ deɛ yɛbɛsɛ yɛde bɛsi ha na sɛ media no obi wɔ biribi a ɔpɛ sɛ nananom kyerɛ mu a akwanya da hɔ a yɛbɛma kwan na yɛakyerɛ mu meda mu nyinaa mo ase